I minim. No office minimum. Na wudi office mentem fa hono mate. Na mate passe uye ni papa. Eso bia so nye uye ni paboneni. Mate se ehye wanu ma wuyi mankofo. Nanso so de wuyi ma no ono ena eka wo chi asembone edi watem esese nkwase akire nkofo. Ono egu ani ma se akire nkofo. Hwe wunim. Minimu pa se wo akoma pa. Onyonko yare ye, unua yare ye, o maame yare ye, o papa yare ye. Hwe mo a wo boa ye, nanso mo nyina yiwa ma. Menimpa sabi obi ni atade hya wo ma ne bi hye. Nanso ne de wo hye na atade no. Ono kro na ne oni obi akwakwa e baako, no mugu ani mase. Hwe emo ba mu. Ekawiesia brabo hu, nti na me frɛ no obrasem no. Sɛde wo pese nipa nya wo no, enye saa na obenya no. Na ye wo papa ne twam ko baabi. Menye papa expect sɛ de wo ye ne papa no ono